Abusuafoɔ mo bibi akɔbaba Sujaman Sika Fie so ɛna Sujaman TV so. Subscribe to channel no ma me. Like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi ne yɛn nyinaa atumi adi abom. Yes, ɛnɛ yɛ Saturday na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for anɔpa game no ɛyɛ NLA Vax Saturday. NLA Vax Saturday na yɛnhwɛ setup yi. T2 Dalet na yɛwɔ 2 Dalet plan, different 2 Dalet 2 plans ɛnɛ yɛde bɛyɛ adwuma. Okay, yɛnhwɛ setup wei transfer from national event number 348. Na ɔsɛ ɔtɔ 33 single 1 first and second 33 single 1 first and second. Owie a yɛnkɔtwa 70-68 70-68. Owie a double 6 ɛyɛ free banker ɛdɛm ɛwɔ hɔ. Double 6 ɛyɛ free banker. Good. Na yɛnhwɛ Sunday special ɔbɛhyehyɛ bi nso wɔ ha. Ɛno nso event number 939. Ɛno nso bi nso ɔbɛtwa double 3 single 1 first and second. Owie a yɛntwa 70-68. Owie a free banker ɛdi akyire double 6. Sɛdeɛ mekyerɛ wo first one na saa pɛpɛɛpɛ. Owie a double 6 first box. So nti saa 2 Dalet wei ne ho ɔden papapapapa. Woba current na ɛnie na wabɛtwa double 3 single 1 first and second. Double 3 single 1. Nti wawie di a yɛnkɔtwa 70-68 70-68 ɛwɔ hɔ kama. Na yɛnhwɛ yɛ second setup nso ɛ. Okay, so yɛ second setup no nso nie. Ɔno nso sɛ wotwa double 3 double 4 pull to pull a yɛwie a yɛnkɔtwa 83-74 2 Dalet. Double 3 double 4 first and last. Owie a yɛnkɔtwa 83-74. Nti beginning of the plan no event number 214 no wɔto 57 ɛwɔ center box. Owie a na wabɛtwa double 3 first box, double 4 last box. Owie di a ɔsɛ yɛnkɔtwa 2 Dalet. So ɔbɛba na 70 no na ɔsaa dɛm ɛwɔ ha kama ɛde ama yɛn. Good. Woba wei ɛyɛ Fortune Thursday ɛna wasa bɛhyehyɛ national 2024 yɛ ɔsaa bɛhyehyɛ bi wɔ ha. Ɔno nso ɛbɛtwa double 3 ɛwɔ event number 32-39 double 3 double 4 pull to pull. Owie a 74-83 74-83. Ɛnso ɔno nso wobɛtwa hyehyɛ aseɛ kama ɛde ma yɛn kama ɛde ma yɛn. Nti woba current na saa na wabɛtwa no nso wɔ ha double 3 double 4 pull to pull. Nti wawie di a wɔsɛ yɛnkɔtwa 74-83 74-83. Good. Na wei na yɛde ka ho strong event wei ɛna yɛde ka ho a break it through. Wei ɛna yɛde ka ho a break it through. Okay. Nti ɛno nso ɛyɛ transfer from Lucky Tuesday. Transfer from Lucky Tuesday to Vax Saturday. Sorry. To Vax Saturday. Okay. Nti ɛno nso ɔbɛhyɛ aseɛ wɔ event number 442 ɛwɔ Lucky Tuesday no ɔbɛtoo double 4 ɛna ɔsɛ wɔ 85 wɔ machine. Owie a na ɔma ɔsɛn 2. Owie a 16. Owie a pɛ na ɔbɛtoo 28 ɛna ɔsɛ wɔ 58. Owie a ɔnto 57. Owie a na ɔma ɔsɛn 1 na ɔsɛ wɔ 59. Nti ɔno nso so wawie di a yɛmfa event yi nkɔdi. Wobɛba no yɛ 74 no na ɛsaa dɛm ɛwɔ ha no mɔde ma yɛ kama ɛwɔ hɔ. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Yes, nti wei event wei na yɛde ka ho na yɛde break through. Yes, nti abusuafoɔ sɛ wopɛ sɛ yɛtwa game ma wo a mesrɛ wo numbers na ɛwɔ ha no. Mese ɛyɛ mfa nkɔfa nkyɛn na nkɔfoɔ nkɔfa wo sika ni kwa. Bla Sujaman bla yɛakakye ha. Aha na wodi antɛmpa na aso no wo nsa ɛbɛka wo sika. Yes, numbers na ɛwɔ hɔ no. Emu bia wobɛfa no ɔmbɛhwɛ wo na ɔmasɛ wo kama. Mesrɛ wo Sujaman me nso me number ni 0593673300. So wopɛ sɛ metwa ma wo a metwa ama wo kama. Anɔpa yi yɛma 25% commission. Yes,
wopɛ sɛ metwa ma wo nso a mɛtumi atwa ama wo. Wopɛ POS machine so woyɛ writer na wopɛ de ayɛ adwuma a ɛno nso wo send me WhatsApp message anaa wofrɛ a yɛbɛdi nkɔmmɔ kamakama. Sikatua biara nim, ɔda wo roma. Nyame nka ho. Bye bye.